Maame Abena Fachua eye oba panyin a wofiri eye Butokrum a ewo Brekum West. Maame adi mfie oha ene enkron 109 years. Maame na wo baba ko nanso arehosem ne se ne ba no enyiye na fofia ntoata no ne ba no afrim. Maame adwuma a woye eni kuayo. Arehosem ne se edan a na wodam kane no dakro opieye no na dan no aye atakwa medan ti na dan no aye mre nti opieye na dan no ebubu eguye na nyame enchaade na woni dan nim enti antimi ampra obia sesei edan ya maame ni tim sisi ya no asanso aye death trap because ohwe dan nim a utimi hu se even sabi epono krompo ya dan no ano no ohwe pono na se a ekwan a eda honom no aboa bia etimi efa howrem mami kra bie na no ekire yen se anadwubu ho na se nye ntade anannyoma no begu epono na se a emponche ana enwan ma etimi fa pono na se ewura ne den asitire mu asanso aye den amame because adwuma na wo ya ne kuayo nanso esan nyina a wanyini ntino wose wontimi enko afomu biem atoda bia ya na ne obedi mpo aye den ade ama no efise woni ni niaba baako ene wo ho ni niaba no so yekuayo mami na bisade a wodi atu ye nimu nyina ne sesebi wo pese woda edan papam ansana wo wo pese wonya ne single room a ankasabi obetimi ada adwedwe no ho boso ba bia ni mfi na tuna wanyiye papa mami hia ye boa asitinu ma ye den ede amano edan a wosandam kura sisi a no so no enchance a ebodan no so no ensan so enye nti etoda bi na sensu oto a etimi ebono ewo ne dem na duru bi kura gisi wosanso esore obrewa eyi ne nioma edi kogu ba bi foforo ansa na wanya ba bi asanso eden ada mama ya mo maami na yentimi enye na bisade yi efa ma no wetimi aboa with the mobile money numbers ya ogu ewo screen no so no Nyankopon show sa wojebre na wahwe interview a we so wani ji ho a bo mode aso beko YouTube na wasearch for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso na waselect all na ade bia de betu bia na wonsa atimi akabi bo mode aso besan so a share what is saying oh yeah you from saying Abena Fachua what do you feel be saying what di ha ana wunyini oh wow na what aroma woma woba no wawu nya ho fiale ma ba hai ko sibe be wa mu de oba de sebi waka ba bi wona na ehwew wo ye de adwuma kuya udo afuo ya boatema na wo de ni uni apanyi wadi mfi bezen mfi adi burha adi buru 100 sa mawa ngai ma o be nya na omo wo ran ka ba wo anka no wa wo be num kura be me hwa wan wontem ba wo ni oba panyin na awo mo wo no na wa wo ne ba panyin na ne ba panyin no so anyina afiri mu ndi o baba ko pe na ba no so afiri mu wow mami asemi araho na mobonso because ohwe edan a sebi wo team sisi a maka se death trap even kra ahanoma ye wo sisi a no se wotu ani hwesoro hanoma ubetimi ahu se enua na wo han nyina na ye mre a se mframa fa kese a ebetimi agiagu nso da bia mehwe ahaya no sorote enye za
Eya ni na yeti. Mame. Dena o hwisi. Dena ope. Dena ope mbisa se dena ope, dena ope. Ope den. Edane. Ntinka ope babi odu ti beto keke. Tinka wunya dan anka ope. Ti dan anka ope. Sikari ode. So onje pa. Oh. Sikari bama. Ndu ngo sifi, nimba no. Esi kaya yi. Boyo nyayo dahi mandia. Laje. So wunya dan dia ka baji besika de enyohwe. Wow. Okay. Okay. Yanko. Yanko ho na menhwe. Na ada na won hyempa boa. Na no. Ntira bia wo na so si fom saa. Nje. Roko ba bi dia wo hye. Beda bia ya na wo na si fom saa. Wo fie dia na si fom saa. Ngo bia. Aya ni te. Nti se wo pie atechem anzu ato na atece wo fie ha no ofa atece nim na eye. Iya mbaba. Wo hyempa boa. Na mi twam na mu se dan no ebu na me se so we had that trap me hwe na ma mi tell say na ma mi otie de se dan jiki mo be da sore na so kura nsu otuto nti bitimi abu kura kum no ba bi oti ene assembly member say we abo assembly amane ya yese de da mo nhwe nye na da sisi wo. In fact the whole night na ma na was me ja 20 tankese so hu ya o frame say no wa hu ha no so ayo awro nti wa be hwe ma me ena ma me de hu no. Yenko me pese wo hu me hwe kwan a o fa so ko wudem so sa kwan na mpese me hu wo se unu ayi na do ko won because se me hwe se pono no uhu ade san de uhu ade Lavi. Sese. Adumako. Because me hwe dan na se hanom nyina da ho go enye tokuru kitwa meka sese bi ntatia bi ana kakapi bi na be fa ho tokuru kese a abo bi abetima fa ho vinkra Mechie mabolo ya ho so nkwata na bambe ba hiya wa. ade Mechie nti uda hanom a mrechire matimi ba hanom sahi wa fa bi an shawan ti be da na jwa nan de de ma hye ho be man fa bi an shawo de a bia na dwokra mrechire ba bitimi wura hanom awo kafra wate ubenya dan adam wate ate se dan ko ana pe nan ka wunya TV bi kura na hana ana TV de wompe oya ma mandem pe onde mandampe de ma dia pe na wa mandia se deni wa kula ma pese be wura ma me de mo honom na fede ya hwe ade e wo honom nti abusia ba bia me gina esisi yi no me ma me adwoa ne dan ano ana sabi maba be gina yi yese adansie enti na yekunso a na eden na yehwia hwenti kana me pese ma me Robert ohwe esoro hanom a ebe den nti dan smusa kakra teacher mbaso betima ba say na ya nti ne dan mu ani anya sa ohwe mattress ama me daswa in fact araho Nyama wom no we pan ya mu na nyama gu
ɛnyɛ easy sa bi mo bre pa bi mo bre ade hyɛ me hu si ana makomete na yɛ me ya sɛ wɔsɛn ka nyina ba wi ase at least ba bi obɛda ne de obɛdi ne de obɛhyɛ de kani sɛ yɛ how kɛse ma no de wi da na ceiling nim aha na tu so ta nso sisi so jam si pɛ da mu nyina ɛbɛyɛ ɛhosam okay nti abusia adan mu hanom na me maame adwoa ɛda nti utu ani hwɛ mu a obetimi ahu sɛ matress ase bi oda so no moa atutu matress ni mo nyina beshiti oda so entoma oda so dan ke sɛ hwi nim na utu ani so hwɛ soro ha utimu sɛ nkyɛnse ni na atutu ya sensu ɛna sensu to a ɛbo no ana ti abusia se na musi hu no aya haya na me maame adwoa ɛda na areho so hu ni me hu ide a areho yi pa abrewa wadi mfie ha de na nka babi odi ebeto de kana enya de wo se eya de edema no na anya abanisa wie ne baba akopɛ ono so atima frim oba na nka se bi obekodi bi abre no wa frim ti enya me maame di anka minim se nka setena be edem yi pa ede ama no wo se nsuo to ebo he ahia pa ya aha asoro orun se abie ehɔ na tu sieta owu dahin ndi sana ya we den gise oda musa nyara me o vie hingo ha na ndi nkete hingo ho ni ma hoda ho tinya ba bia nsuo no ngudi a na do kete no ko ho na akoda ho na me ba boa wate eka ba bia ri uti beto nko a dia se amen beto why na ya bia ri uti beto no na american mo ya we ya fatu ho so na bia benya ba bi uti ato no e be wate se asasen ya wodi nko a dia se single room bi na ebe pija so ebe pija ma na wona ba bi uti ato wate ti ma eno nyo da dwen why benya ba bi papa di uti ato ansa na nyambe fro wate ti e ma na nyo da dwen why you raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can